osofo maame a wako kan chance so e wo Ejisu Juaben. Hey. Eya busuafo ni bi ena obi de ne ho akogya bosom bi ena bosom de tia no ena otetoye enti obi biere ne ho a oye baifo a oba be kan chance so da Jesus sunsun bi na atia no ohunu ade bi a eso che no ena pre na se enti sabre no na taba no ebubui eja no so ye dey edumui enti kane na enti man hyeren ama na nduru ba bi o so odu men hwe obi enjeje ne se we de what say na we de wo ye Kristo ni enti ade a ye betai kora no na akoma no so okuta no eya akoma fi Nana Kesse TV so na hwefo mo hwen awie ya mamo ha ya trase e wa patakase ase tete obi kan tete obi kire Nana Kesse ne number egu eye TV na ase hwe na frɛ no na fa ha no dadwen no amane nyina to ano twede ampokwa amyankopɔ na nana no be fa no sunkunim de be yodia na na ye trase a de enti ne ya trase ye be kɔ Asante Juaben na wanwasɛm kɛse bi asi hɔ ene sen ade kɔkyen ya pani sisade akye ne ante asɛm foforo ayichi na de akote de ye ho adwiri ye kora ni nyina nse dikin bi a wo Pentecost asafo mu wo Asante Juaben maame diane merejewa ade akye ya maame ne sisuri maame wo ye bofo woti nkube wo ye de benye okoka asoro na no ena saa bredi ho nsɛm wa beto dwase ye sɛ maame wo ye baifo eno no woti Pentecost aso dam so ye dikin ne yaba na na ho ne no ba bedi nkomo bayie ewo ho ebi gidi ebi nyini yemfa yani enkonkohwe na yeba afi yebetrase na yabobo ho nsem enso eso Jansana yemfa video nto so ma mumfa osofo maame no a oya baifo na osofo maame so tumi ya baifo keba Father enu ntina na me bebo munkomo no mani brabre no mumfa sa video nto so maame osofo maame a wako ka chance so e wo Ejisu Juaben mumfa sa video nto so maame osofo maame a wako kan chance so e wo Ejisu Juaben. Hey. Video near ready and I'm all let me. Yankasa, video near ready, Yankasa. All right, Father, and then you may video ya as you saw original 91.9 so our Facebook page. As I be Father innocent. Adinaja amatanye ti e wo trimu ntemi maami bi a ye frɛ no Mary Ejiwa wono wo ye dickness e wo asori bi a emfa asori ntu dwa okay I asori ba ko pe na Ghana oba wo ye dickness o ti papa di odun de maami fa ntu dwa Pentecost asori bi a wo Asante Juaben e ho na oba ya ye frɛ no Mary Ejiwa asori no wo ye dickness no maami untina wasem boni bia se osumni nyame no wode wasante bibia saka teketeni wamuna ni tima sire nenim mami na ade tinya ma ya koka ntense so eba ne seya we na nani 3 days emra Sunday no holiday asemi fi Sunday no enyumre ade beche Monday no mami ya ye friend marriage way ade tinya no tin ntense so e wasante Juaben e ho eneja the bro country for echo Juaben echo investigation ya na someone kwati ya say sama mi akoko ya what chances to see ya video itwagu original 91.9 so on Facebook kwi or no mami obi nim oye so dickens e was sorry them na obi nim se oye baifo se de be you to bope me bope on no say mami na sorry oba na so kama won tin ho asem e just we sorry we ba ya what or ade tin no tin chances no amakum ho Juaben ho no mo ho adwiro pa e twena me bukni no ba ana say onwa no ba woni no e tori so mu ncha woni no fi na busa say ade o ma me no wa ho te oye beifu ana no si boki wono kura alo ho adwiro no ma me no say do fa si Bible mu nsem e tuo mo fu eni fa e ko si he say ade sa ma no ba ne say maami timi da ne bia be 11:30 mo wo ba kunya ne maami se maami be sore pa de lala ko ejimi e kanya bosan fani nya tapiku se wo da no na wo no ho no se be ni ba yi no wo tu e ko pepe e ko din se hu no e tu kwa maami ya usi chesi se no ma ba ko se wa ya refu a o da de e ya osof maami no
eti eno na ama amanfo okuma ayede atwo mu nyina agese se say nie mu no ba no yare no mu no maame no ayede ayi no ba ni mu ana wadi ede edi ayi akoye bayi sem ana se wodi akọ bayi camp ama sa bi omo ase akola no na ne ba otoso mienu so no ono tim se na agire kan kakra eti ama maame no baba ko na ono ye kama wo hu so ye kama no esu ko ye za o eti maame ne ye mu ma de in fact panimu no wo mu de eye kakra de otoso no enye de otoso kra de enye kra eti sa maame ya wo hwe no mere ajiwe wo thickness ke wa sorry bi mu wo trapping sa bredi wo de bayi akata na nimu ama sa bredi ade ache ama ni akwa ama wa beka chance so ama sa bredi gabe ha aye prince na fada asemo esu Juaben no enti dickness osofo maame a ogina domanimie praise and worship no ade ache ya oten chance nso abra oni ntaban onya anoma debi emra de enwa wakwa ne se emra moko yekoto so hono yehu bibia se bia se wo ya no mo se de biu se atade a mai no ba no e ka se Sunday no de kwa asore no enu a na hye no atade ayi kaba se kaba usadi atade blue na hye no yes enu na Sunday wo de kwa asore anu na jo no se kwa de wo de se hye da eye ya utu ye na fufi anto ata ade be chi Monday na no pa no omu so ti enchanse so no sa bredi emerie jiwa ube Juaben Asante Juaben hati ya na Ejisu Juaben na uba hati ya sa bredi ayi punsu eti se me so woni o kiu no ana so no pa for so be tia mo be Juaben na se mo ba be yi na free enchanse so bi ti ko mo dia obi akọrin ni na mo akọ chance so be fa ka free krama Juaben ko yi no Father, me bo kwanti ko ma me fi no. Ma me describe said no manu mi no. Said your situation city. No baba ko no say anwure wudi dia fa cheme. The last born no. Said we free ya be say obi a uka. Osofo maame no. Aha, so maame no ba no. No ba na the last born uka. Asa na no o te form na no man insurance bibisa. Ana second one no, the second born no so no. Ono so ne kasa na enko yisa. It's when the Kumo Musu says, Send your mamma, or dear, sorry, I can tell you, and I won't praise you, hallelujah, say what did Amsmaka second, and I would do news, Massy. It's according to Omo Mukumo, HSA, San Colamium, a Yaridi, only a king, only Gigi Passe, Mammy, said, obey you, and I say what the idea, I'm Manqualana, I say, before we are say, Pa, Keba, before we are say, the people we are say, Papa, and now. I'm who say yes, say you say. My American attention no crowd square. One say baby, I ready. I want I don't know, say baby, who free so everything, and the only 2 years. Okay, young call your trust for me, no. Mamma call. Ahwefo ya mamwa kwaba ebio ya damu asesem watwen ya hwe video no enso aba. Seeing is believing. Ti samre de ya tenase. Ya se twene anim da ho a ya monchen. Ti nana ya bana kache na afi wa kyerɛkyerɛ nia ebetimi akɔfa saa nsɛm we nyina enso aba ɔdɛfo yɛ mo ha dia ni ɔhene na wapom te sɛ twedi ampokokoro da ma na so ho yɛ de Ebeneza boafo do de yan abeduro ni nana madaro ma da so krim ye som ano so nana we di Asante Juaben ye ne ayan kasa ye die mu a na ye kwasi mfambo so hwa na ye de bo nti yan koba na se bia Asante anase ye Juaben anase bia ya som so anase jam ye fija asinte ye nka hwasem de sie ne ye de ye me ye tiefu ate no mu ahunu meleje wa de sen ya osi nchansen so won so san ye diken nana ye de yan na ya na de wasere de na ya na ayo osiri de na ya na ayo osiri ya sebo ene sen Sumsum bi na tia no Sumsum bi ene tia no na Sumsum ene sen a ekotia obi se wono obi ma me panimu wono awo ne manam ne baabie na Sumsum bi wokotia ne sen mate ade se mama de kai de otwedi ampon ase so ahwe so aboye ho ban da so ti ase abre nyina ye kanfo ye nyankopon obi nyame enye dudu nyame ye ba akopɛ God is one enti obi ka se ebi mu suma nyame foforo a nyame ye nsum nyame etiefo ansa na no on se ye nkyerɛkyerɛ bi ebeyi bia na ye de bo ba kutumi kum no ma bedu nkyerɛkyerɛ ne nkwa wie na obi a nyemu aba
Ye di ka ye nsum nyame. Nyame na sum ye. Nyame na sum ye. Ye pensu a ebusa no. Ye peyira ebusa no. Ye peska ebusa no. Ba ne de o meska no man tentem. Na collection sika Nyankopon ya na o giska ne ye. Oh, ye peska ebusa nam se ne aseska no man tentem. O ko transfer dem so ko sum Nyankopon. Nyame o ko hunu da. Ti yam fie ni hu no ba ye som na yakomam. It is our command dia dia enti na si ko sum Nyame wa sori dem. Ti wasa ke tena koma no mu na som no. Nyame hu ya mobo. Nyankopon hu ye mobo. No ntire ni mu. Sa hu ye mobo a na so san hu ye mobo. Hu ye mobo. Ebio. No ntire ni mu nkire. Na oma ye entiase. No oma ye adwena emu. Edo. Correct. Fi se adwena na anya adwuma nipadua na bre. Ye ntanta. Correct. Mesram ye ka be ya asem kakra na memfa bro nya ho nwese di. Ye ka osom nyamesom ni be bia. Onyankopon ye ka se ye ba ye kasem wo. Se be me kan ya kan kasa. Se me ya kan ni. Obi aso ote akan kasa bia no. Ade bia ni ho a eni asekere. Nananom kasa bia o muka bia wa asekere. Ye ka se osom. Obi sum obi a de di kai. Ono maame no papa no na tie. Omo somawo e ma akoto aduane bre omo. Omo somawo e ma sabe okonsuo mo ko didwa. Wo fufuo ma wo. Wo fufuo ma. Ni nyina achi no. O plapla fie, wo ye bibia ma no. Sini niema. Ene fe no osom. Asante kasa ne ye kan. Yeso obi sum nyame. Nyankopon nkwa aso dem akoto so shatare kokko. Ana o shatare tuntum. Ana o shatare fufu. Oh, se popu ya na wote ho se ete akunya so onye Nyankopon. Enu nti na Bible say, omo Bible no. Me mo Bible na se, on se me kan se me mfa Bible nya mfa to mo ba me pese me kyerese. Mo ankasa na mo se mo sum nyame Bible no a mo se mo di sum nyame no. Ensa mo ye ka no, menim se bi nti ase o. Obi nim de tie. O se unye pedua eye Onyankopon asore de edai. Enti o sei no asei no be dai. Obesei wo. Enti nyame sum ni wu ni pedua no. Enti ni pedua de na o sei ye. Eso de bu abrabo papa. So de bo. Abrabo papa. De to so bie mu. O ma wakoma mi ye fita. Na wadwini mu na utirim aye han. Na wonya tema e de ama wunua. Sesi amaami amuso wo ye diki o se de ene na amaami me de we be hura mu no. Enti Onyankopon ti no se onipa na hwe ne etua aniwa na Onyankopon se de wo dai o hwe akomam ti maami ne yehunu so ye dikin yeah asore ne de is nothing asore ne hu so ye dikin asore hu se wo ye nyame nipa enti obi gina puppet so pa sofo ya wo di domanim wo kum nipa obi e elder enso wo kum nipa na wo ye wudini wo twe nipa moja adwembone me nka sabio atiefo omunyina ye se me ka se omunyina wa na ya na me ka asem se me kira sori wu ana me tia soro da bi na emom de me pese me mankrofo hu ne se ensem bia ye de ye akekere ye wo na Bible na de no nye sa na ensem ne tie ye nipa no ne ye mfam wa wo se obi betima hu se me ye komfo ya we gumi ti su nti no wa jeje wo buatan to bia sia konfo a konfo de papa no ye nye bone ne yi na nyame betua nipa kapa o sa de no na titiriu omo ayi movie no actors no ni nyina ye ekwaya ablofo no fa so ene ye ne asofo yi ene omo de ble na nanom somo asedi gu ehunfi na nso mo firi gu ehunfi no nkabegu akaye de kagu sesi ene afa na bosom sam kosoro pa samum na se unim ba fe na busum se mekosoro ene ahonhom a omode daaye omo ekwa muntum ye kaza bia kwa muntum na sunsum ni bi wura asase ase omo ba omo nyina pi bi ba be ka wuli na nsan ya na dia ma me kasa enyina na se efiri tetentre di besi ne busum ni ebem da konfo bia ni ebem da ye be ye movie se de ni a eduru de papa ne de sofo abegina o ne sofo ni didi ye eduru bone a ana wudie ana awie bone a ne de konfo abedai tamo ye satan abegina ho
enso se ye kan won na ekuta onyame asem edi nyankopon mla nsem so a number 1 e ya Okomfo sana wo hu no fi se bosom na ekuta nyame mla ansa na broni de bible beba mo de 10 commandments mla nsem dunia de ade na mo de no wo ho dada okwa bosom a enti mpanyimfo se kai wutrim ansa na wadi aduro kai wutrim fi se obekọ bosom wa wo so hu so ho ya dai ete ti sa do hu ko ja bosom ko di aduro a bosom se oba walefo eni agobone oba ya ye ho ade ye ka oba walefo a nyempran oba ya ye ho ade uni ho kwa se bema ehunu sirim uni ho kwa se bema de nsa boto uni ho kwa se bema de nsa so mu ye ne ekuta sa agidie ne dada menu asama soma se kwato ade bre me aka nsesa o de bebre me wan fa bla bi asipe be chew ye ka sipa bosom be chew ma wo be yare wo mfe je so ka na ho ato ene se nka eti se soma se kwato ade bra na ka nsesa awalefo ma na o de ma menu me kwato ade ba ye nsa se ana mafa enam se nka awalefo ma ade se sipe be chew se awalefo ba ade okuru yo mko ye bom ko di dwaba so mu mabu akonta eno de fi titentre de oba okuru bu na emene abona ko homa so onko di dwaba anso a omeka efso aso a ebro so a omeka ayo ena oba sebe onya sika na ho ye fa mu okunu ete sa asemo ya na ejimisam sebe we de mame minni atemu sebe me bi ni na yire nya katakasa ai matontuma bele fla matontuma bele fla na oba no me na ka matontuma bele fla na ho ye fa anya ho na ne ho ye sebe ya watodro so amana se David enka hwe oba se ho ye fa o be ma de bo odini ho ayiri ni nipa so si yiri ni Mandela yiri ni o de na yiri ni ho fe pa oba yi na ho fa de efe oba ya hwe ni yi wo na ya ni monyama wo enti be ma so se set se doctor so a ye be kasa na nakasa yiri na ekoi ya hyehyɛ ne te se doctor enti se wo hwe oba na ho ye fa wo na ya ni monyama wo te se wudie enti se oba ko na ni ka tiri se na ma hwe me yiri na ba yi no de ya na me num ma abo ba kukum ne ma me ensa ya di we ya be wurowura mu no enti so obi ye dikin a so ye dikin ye bayifo no e bi ye obi wanwa me nya me wanwa efri se obi oti aso de ya bayifo no eno na me de sa bible se mi nyina de ba mu abewie we no ti nkyerɛkyerɛ no ye wie a enkwa wie no bi atinsem bi ase me nhwe nipa nim enjage no wrongly David obi betu ahwe wanim ahwe nante ana esoma wo mu na wo bua wo fo keke me why ebi aba ya etiw mu a mo bible no se dua na ba na me ehunu dua koro no na aba na ete sai nipa nimu no ebi na wo de na esum na ono no de na yedai han kanea han so ati ase ye be ka ba isam no kakra na emu asam a ebi nwanwa se so ye deacon the Pentecost deacon de na obi be no nwanwa ofa asofo fa ya ba ifo ade wo so wo bayi na bia wo hu wo mo ana no mu na etuo ofa se ye ni me hwe kwa dua na emu ahye nim sabene enam so no mu na etu ana akoto wo mo ye ni de ekro na me so me utu bia na na mu wo me ni de ekro fi se question bi se bi tu bi no bi kuta sunsum na me se so sunsum no e de me kra me hu de ekobia na na me so bie mani ye bie ma so enso me se bi me hu na de ya ko hunu bi nom so ati ase asema me ka se ntu ma rekro se duru kwasiada na sori bi mienu bi a me pese me bodiri ne ba bia e wa se duru kwasiada na akogina so da na no a o me wura so dem ho no fa abaifo ngwa yes o mu jato abonten o mu kwa de o nkosisa ne nyina mfi o beba na ho obi ka se Jesus din e mankwa etutu ya de etutu bayi a na ne e mesere tedenti efi se obi ti asore dem o bottom so pa enso obaifo nsam obaifo okuta mfi enso obaifo tonso obeka no ne bible ma se obeka kire obeka se Yankopon bo wiaso ni nyame ne wo ho enso wani a oye baifo pa abusia bi nkoso nyina oni di mu akotre ada Pentecost elder pa bia ebia bi atwa me bese me ya che no dia me ni duro che no a oye Pentecost elder ya duro che no a ensam obro so bible nsam kase pa me ni Pentecost elder ona dia sore ne ba ya krom ho asore no no ye ofa me bese me ko deep ensam me kan obi o tepa nkro no bia ni nipa asema me kan
Ena utumre a wachire si. Ena wasema America no so no ba ko bi so ka wo so no. Enam se bi efidie so ade enti no yengu nipa hu fi ni ade ni kuro bi hu fi no. Asem America minim asem kura de wo tie mi. Ya wo kase so. E ka kase so. Elda pa obebo nsam. Enso na so ni nyina de ti na esi ne sele so. Asuma na che no. Ya do na che no. Nipa no oyere na nipa de no begyae. Eno no na ne asa ye mpese ye komu bebre. Ye be hye da yi ba yi no topic no asi ho ne aka na we de ye kama ame ne de because ba yi topic no ye bebre. Oh. Eti be ya sunsum bi eti ko kire sunsum. De ma we no ekoye yi. Ukomu anu a eya busuafo ni bi. Ena obi de ne ho akogya bosom bi. Ena bosom de tia no. Wanfa no wankogya sofo bi. Dabi ena otetoye. Enti obi biere no ho a oye baifo a oba be kan chensen so da. Jesus sunsun bi na atia no. Wo hunu ade bi a eso che no ene pre na se. Enti sabre no na tabae no. Wabubu no. Wabubu. Eja no so ye dai. Edumui. Enti kania na enti man hyeren ama na nduru ba bi o so oduru. Atabae no so efoi. Enti wa enti man nduru ba bi a enti ne kra ne enti alupre no ties ne be dwodwo. Eno anu ade ewu mu anu. Enti so hunu se obi akoka chensen so baifo bi atiato. Baifo bi akoye. O se brebi abaifo de body ententeye ai wo mutene mo kwa abrochire o mo de kwa abrochire ba o mo ba no benya accident so okay ensi o ase sawia ne kokosi ya asante ya o mo de body entente pa na ya lupre na o mo ti so na pilot no say o jana na so se no your background pilot no say ya ka alupre ne driver na o tinchi bisia no no jana so tai etina na se obi bodwum bi se enan a ekọ abosomfie no eno a ne kọ nyame aso dem a enye onwanwa enye me nwanwa enye me nwanwa le se sebia nya do ono no obeka ne se de okọ asore no ono aso babosom ho eno no ana se de okọ asore no osan ye beifo na emom ade a minim pa me ka kire adasama ene etiefo ne se de pa chew men hwe ni panim enjeje no asem na me ka chew oba kura wo de na teketo ano kura no e bi esunsum ekuta no ne cha abrewe bi oto se yesunsum pa na sunsum men hwe obi enjeje ne se we de what say na we de wo ye Kristo ni nti da bia wo se fufuo ade a ye metai kura no so big friend who Kristo ni oh David every time kura no de hohoa no na akoma no so ekuta no eyakoma fi ezo so udini si ho na adu obi a odina na no chi ewura so dem kura da e be ka se we ye bonsam ensu mi wa na obi a onte so dem nya hwe enso so be din be nwanwa so be ri nua bone e be de be nwanwa se odi no hu mfi bi e be yi obi bibie e be nua be nwanwa se oba ye bone bi de tie ni nua e be ye din e de ama no enso so no fe no se we ye Kristo di na de oba ye no ofa ada ye ne yansa bi de empatam nsensama ye kokoko so nsem bi o hwa wo hwe ni pa bi kura asore kura no o ze ka ko bua so da ni na kura tugu enso mo na prepare so de mo ano pa won na sini na so ana chese wo mo to asore nyuma ano pa oh yes we ma ko pani yes ma awurade de ende no akeka nsam bi adwe kuta nipa de sani no etu mo sum yie pa ofa ene omo a me papa ti ase bleku na chi wo mu nyina na wo mu nyina egu aso dem che bi o mo asakra o mu nyina abaifu asakra me papa ku na chi no me a me be kom ye omo abusuma chi o mu nipa be se o mu nyina egu aso dem ene se bi o mo akoto agu o mu nyina egu aso dem o mo akoto bayi na because busum no chi no odi nyame so kokata so enti se wo ye obi enti na woni bibi wo ye komfo na akọwale oba bi a na se abusua bi se esi nipa bi se empene a obi obedi ka so agina so ompre bia obaifo samum aren obaifo wo de obefa na physical and spiritual obefa na physical omo a ekuta bayiye no onim se nipa na ebe wale wo no enema bi to ebetete enema bi ebedadi dia yakata dia bu wi aguso kra no eso bepa na ala wo ye konfo a wo ye de yen efiri se o de o adwene be yen se esom na awo mu ni nti na nipa no onye dey ompre so but e sunsumu asem o se si sum ni ha so ntia no na make asem sunsumu asem se di ni sum etie sunsumu asem ne me bi o maye asem me kai se me ko wale me be yire o mo na busuafo ni bi o mo anya ne ka se we de okofa asem di abafi
ade ba asem na okofa de abefi kwakwa nanse ne bisa ne bentakuma se me bentakuma o ba ne yebo mi de o papa edi a wuja ye ne yebo wudi asempa asempa no ho asema ne yeka eti ewiase na nkasa no se wanhwe ye ne se wo ye wa ade bi ne wantua na mo se ade a mi ye no minim se ade we ebeboa me kobo me ho ban me kobo sum so kopa aduro ama me ho ato me akoba mu ban se de bonsamfo nyame se de atamfo nyame me kobo sum bi akopa sem na bi adwale se de me lakene bi bia pagya no mabla bo agina na wo do hutu obi na utie obi asem a ono ba ye nwa akwakwaje ama ne ho atoro ama wahuna mane ebe wie che obi sas aminia ade na nko odwuma kwaso oh nyame adom oh in the name of Jesus yesu adawroma woboa wonim de hoye obu ho so a obaifo wotwe nkrofo sika sunsumu anadwo etu ni bedi dwasa de ne a obeyeye obekofom eti na me se men judge obi entwe obi anim ebua na ten efiri se etu omo osum ye ka ama mani abra me ka nyina no ofa me se eduru uwa nipa na eduru kwasiada na fiada wo mo ya bobon ntade ya hye aboduku mfitafita ya hye ni ayi na wono so a ya hye atale white ne niema hye black ene niema no eniema ekoso pa na wani ami donyankopon sebe kaflache ebinom baye nkwa na ye musa asasemu ye wo age bia enipa duru a ansana waye bayfo baye timi di ma obi yafrum ti nkwala maba we ya wo mu koba ya ye bontwene aso da mu a wo mu huri dwa mu ye se ni se ye baye ma di ma yafrum ba santa anche nkwala o se bia ana wo mu nyina no wo mu ataban no emu ye mere na me ka sampa kire opa eche nkwala pa na de wo mu nyina na se baye pa no e fa na ebayi ai ni di pa bayi e fa na ebayi nyankopon de ma ye eye sunsum aniwa ahintade a odoma nkoma de ma nipa ya nka nyamese ye mfam wa ye ho ye kata nipa bia ho e bata nipa ho na menu mienu adwembone ne de bayi di bone alupre eye bayi mobile phone eye bayi car engine no eye bayi ade bia eye hintade netimi ko etimi do ba bia eye sunsum ne sunsum ne fridi ya eye bayi broni di bayi e de hwe anoma wonam wiemu ene odi ye bayi odi ye sebe mu sebe nyaado odi ye ne bayi alupre anoma wonam wiemu no odi ne bayi di ye alupre ene wo hwe adwena wodansuo mu ene odi ye ship ene me kan sempa kire eye bayi broni edi ne bayi edi ye bridge obetima ye akonsuo ase akosie yi aye amamle aye amane anya akire nsuo no sunsum se de be ya bridge ne nsai on se omu ye nsuo bi organ bridge omu ze twetwa nsuo bi pictures ni ade so wate ho asem eye bayi wate ase odene bayi no eye bibi amanipa anya ho mfaso ana meme no mienu ena madwemfie kuta ye ntino ade ne ya adwemfie kura ye de bayi edidi konkonsa ye de wi nipa nam ye de se nipa ye de yiwe ada ebisa o ma ti ablochire ye obayi school bayi o mu de ho afahye eduru ho a o be hye kaka motobi max ne niema ablochefo a me tie me bo ana mo ana mo kan yo mo de bi a kire me se me bo a na mo na mo so mo bo a o mu de bayi ye ko ho school ya te ho kuo ye ho afahye kesse e celebrate kama adentina Ghana ha o kakapso obi e bayifo kwa na okosama wo efisi e baye no ho ntinti obi ampedini no enso no we bayifu na aden na ye nde ye tu anadwo ye tu abloni tu anadwo baye bi ne tu anadwo bi tu awia e bi tu awia bi tu anadwo enso aden na ye tu tesano ma na tete eja no ana mcheze bloni kura wo baye wo tu anadwo na baye ne o mu ahodo e bi tu anapa e bi tu awia e bi tu anadwo sede o de ba ho na mfamu a e bi ye adwuma anadwo dwuma e bi ya awia adwuma ebi su ya anopadwuma wati ase de wo ya anadwudwuma no do anopa se no abre no abeda tam no nso beda de won so ye sebi anadwudwuma no sebi o anopa no nso ya no nso ada sa na honhom tie obi a wotam o de sori eni tumi no na bose na bodini ne se de ne nkonam sitie fize sunsum na de ma wo no se obayie se de ma wa nipa na ode ade no ma se boni ade na eye boni ade ai se papa obi ka se bayie bia nya etro
na say yen cry de ye tim de ye ta ne wo ma ne ho ene woduru we de bentu anyina ne yetimi ye o but ade na yetimi ye Ghana ade na wetimi ye ye woduru ye wo ma apart from say woduru ena dia di yesimu no dia di yesimu stick ye eno kwa monko free China na eno yetimi so de me say dia di yesim keke cry ko free China ade na Ghana haye na say ya baifo no omnim hwe enya hwe se bayiye no mfa mo anipa ye mfa develop man ne ma move kwasi asem ne abonesem me ma me bango me ma me nua bango me ma ne nwale me da me ho oba be sia no ablem ne kote anadwo no oba eda be yi no wale ukọ wale nye yie be ma so a ebi ono ankasa ne maame ono ani nua ne maame nua bi no wale sunsun mu oba bi aba ne ncha na okọ ono se oni made abletu o mu se be yi no so wale wa o be ma akwakofa oba na wale o be ma na akwakofa sa oba no wale o twekura wu o take eti de ka oba take wadwuma no take wablabo so unya ska ana ade bi bo akohoma ti awade ne se ska ni mu oba ne be dey obekọ eti se duru de ne se adwuma no take na nya yi na ye yi a na afi watake okote ontimi no oba ne nda anko take oba ne de eno ne ono ne na japade eti se wo so didi hu anadwo o fili na anadwo se wo so ye oba so no ye ba ifu no wale wo be ma no sunsun mu a wo oba akro no o ba be wale be ma no wo due wo so due wa be gini kunu enti nyame amwa nyense akura unya bida unya bada ebe wi ache five blood because one be ma no da ne ho no e generate ni ma bi de ma we no nti e bone nti de bia no five blood bebrebe nyina o mo ta wo spiritual marriage o mo nya five blood kese pa ene me na meka ene ma secret na maka kire wo no mo spiritual marriage no e ma no o mo ta nya five blood more pa five blood no o mo enya mo kuta spiritual marriage no e baako o spiritual marriage no me tanya five blood dodo pa obe komene sunsun bi wale no ni maami bi wale no ni papa bi wale no ni nua bi wale no ni busuani bi wale no so ati ase obi o so a waye ni bi na sunsun boni bi so e wale no ye o spiritual ahunhuma so wale nipa te sa na ma we nyina no e wo mu a na se okofa sa oba ni bia wo be ma kro due wo oba so kofa be ma bia sa wo be ma kro no so due te aye fa ne fa na obo so ade ba ko ne ma mienu pa na ye o target and yes, so be ma pa akofo about spiritual marriage. What is said, they were juma de be collapse. Just so nya pambo pay more ding. What is said, dey, and the idea dikai. And a debia also, and to come power the muda. Asem kitu bia, nan to kwa bem. Oba na nya hwe kura asem bia na bufu aba. Wo waka asem kwa woni se wo ka asem ma ni jaba na de to kwa ba. Spiritual marriage no. Te ene twekura ntia mama ni nya dai. Anya nine. What you say? Eti be yi asem aye ka no na kwa ahodo bebre ye obaye bi wo efe no konkore konkore esi ba ko bi so de tufa ene de tufa de say o mabodin be yi na bodin se bi obi etu ananyum o to ne de o ye ne na de a de salansam na ne no de akwa kanya no na konkore ye be yi a anwi nipa nam na ye be hye da ba be yi semu ne ne de me hu adwiri mi kakra sanse okodwaben na mele ejewe senia ye so ti Pentecost demo ne nipa hunu se wo ye dickiness a che se nipa ni so dia anke beka se ye hwe no na ye dia sakra ya adwene na at the end of the day maami yakoka nchansen so unim se che se mia mabohu kakra se enya de ehire nyina ye kasa yesika no afi ni maje edi me say we nya de enwanwa me say na ni mo ankasa o makoji beye de asori eno so mo keka samu ana o mo ba mo ho ntimu na mo me pa cha o de me nka nko ho e obi asom on de o de ya de papa bo nipa because e ba yi to no de ye na wonim abaifu a ono wate asori abayi ni sine na asori ni sine na aso ofa ye wa so da bi ho kura no a sebie mu sebe nya de sunsum na nkwansere da mu a itwitwa nam na ye hwe ankra sori ana se ya sori bi te se bi a Pentecost Methodist Roman a enye nipa ba akodia no saa de bi wo ho saa ni nyina bi ni nyina bi wo ti bi betimi akogye ganj bi di aboso minia nipa mobo ya na ka behia se nipa ye benya ni ana se de tosumienu ye bebo ye ho ban obi ka se o Kristo ni a na me hwele ho ni ye bia na ade bia ya na me sere adentra me ho na to nwum che no ho na kwa asore che wo ankasa ma ya ma me so onye
wonum tabu afa hwenum na akire wakire kwae so wayem de siara na migure no ase nse bi minim de meka no roman ya na amatadis se nyom de SDF na to nyom pa se ka menti meka o but bibia si na nanu ma da roma bibia si ama de eboko to dwem de o atimu nsem ne nsem akọ nyina nipa nim pati ase nti me no obi ka se wo no kristoni na ofa no ho se wo ye han bofo a Chenti na trone si obi ka so mini aba ma etiefo ahwefo enema egu wiase no men fo adwene ento se obi kwa asori a one hote ana we kristoni a eno ano no ofa asofo no bi ya bonsam enum moja enema egu sumu no eche sasa bonsam na ankasa kura oyene meleje wadie na abie nsam so ofajai beto nsam enema ekoso no enye ize sawo mi buni takura ya said be ye no so mo se ya se ya de ketua bi nanka ebe de be nwanwa se asori bi a mi mpese mebodin na opanyiri bi fie ya okona asori mi mpese mebo asori ne din na ma base mo be pe be bi ayempa ebo kakra tie ni yo asori bi a mi mpese mebodin na asori bi ya gin hu me na o da bia no adi na aka ne na ka Roma ne presby ne matadis no man bi asine dai tie ni ye pa ni tie ni ye ahwefo so hwe ni tie ni ye asama America ahwefo ebe ma we ho pa na o maba se ya asori asomasi esan se wono so no na okobi enti no na onyame mu gidie se after all no enyame adwuma na mode beye ena ni fie animu omso mbeye mpaibo ena omkotwa adua ena edi besisiye ye trans ya empire trans ya mpaibo man no so sabi o eniama nko ye hia no afi oyesa ode dwato akoto mo no mape busia kakra na aja sabi ode adidi on so de adidi ode bia no so ma omo no wanye o musika o fi so wonde o se nyame adwuma no hwe na ode so ayede akoso ope busia na ya omutina wa di bese busumi nsia na sister ne man koyi na nam sika na papa no kwaji ye enti no omse ya ne esi akora ehun se ne mebi nkoyi ne ye mpesika ma na eme ha kakra na eja ye mfa nso de obaji ye no so na eja na fahama ye na fahama ye na ye ntimi nya yi kakra omo dade papa yi abu akoto okum ohia okum kototo anwea so mini ohia de enye na okasa odi hia chizu so a edu bedura chiri etiefo hia de obi akasa hia ya bepepo ni monyam na mo mesrew yesa hia nsunti a na akọ odon sabmi nu ko benkum ni fe ko do yemfe yesa benkum ni nsa ni fa ni didi hia nti no okofa kwambone so didi areho sema ne se ebi achiri omukọ de papa yi epeska kakra de ma no na ni ba ne ho so na o ma to fence all afa ni fie ni mu mienu te tu o ma atofa na efa no so eto ye no a efie nanim o ma fa ko hwa so days wo papa no de areho na ohunu a oni kamafo je enti so eye nyankopon asori tumu mba ko uram de omuni me say enti ye nyankopon asori dabi ye bu nipa ne ya na asase so ye dada nipa dabi onyankopon wo ye pesami nkumnya onyankopon sabi wo ye sisifo dabi onyankopon wo ye kromfo onyankopon ene sa soro ne ya kromfo ni tirimu ode ana dabi Bletio emu oya enti okasa wo ka enti nsam bi a me hunu mani so ne niema bi afa mani so ene bi sori ne bi eye no eni mu ni pe eye no enti de em ya esai me hia me taiba akokra ne se ebe wi akire kra no wano no hwa no so wo ye nyame ba na nipa hunu a no buri se nipa ne de wo ye soro nkokra enso wo ye bonsam pa ohini yemfansi a yebani yankwa yebedi ani so ahefo ensem no ameye na enye se bia ne sa akwa de nipa hunu ene ye ka ena ye ka bi so de akire wo ye wo akristofo
na nanam kramofo ene wo mom keka binum kura ye shekifo wo mu ntua wo adwuma yefo ka enso wo mso mo ye shekifo ebinum ye asofo wo mu bu nkrofo kasewa ebinum ye elders wo mo je nkrofo yerenom ti hwan pa ni kristoni papa hwe ne bua nafa aha na na Kesse TV so na wo hwe yen ye promise mo say ye besan atrase asemi ho patu no ebe ye beyie mu beyie pa a bibifo de yen de bone nko a ene ye de beyie ye den eye hwe so be subscribe e de ama onua bie no nso subscribe e de ama obi me din de Breto ba Kwesi Twumasi Mandela yakramo ye damo ase